For all your medicines, contact Love Pharmacy opposite Asante Mampong Market. Love Pharmacy, where quality medicines are affordable. Welcome to Bright Company Enterprise. Bright Company Enterprise is opposite the MTN office at Asante Mampong. Phone magazine yedwumadi ayedie ebini se ye repair phone ahoro nyina na afensi yeton accessories unlocking flashing decoding o we phone magazine ayo Asante Mampong main lorry station about Sanpo Friars no store number 23. Professionals sure professionals yo mira me da se o mo me sa akwanya edomi a yetwehye eye Mampong Afiters Association na ehia na asase a etiso eye adwuma na nanom ene assembly no na ede eba ha se ye metena ha na me adwuma na se omo fiti anom de eba ha na ye wo Mampong zongo ma ye frɛ ofitam na dam na omo se ehosua na omo tuye ede eba ha se ha de ye metena na ha so pa omo de abetena mfie be edu ensia nie afi de tie ane se omo sa tuye firi hanom ede yakɔ bobe na etwetwe ya so se fitafo de se be yanko school ntino ba bi a ede achichiri kuro se okotena hanom ne bae a na ya se atu na yede ade sede ede akoto na nanom anim ene assembly nanim se omunye yemwa na ye ntena aha na etie na anam se yeso ye Mampong fo ade hia yetena hanom a ebeboa ama omo a omusu adwuma atimi aba besua enti na no meeting ene ebeye ya oso odi aba bepia he na yenyanentie se empanyufo se asase omutwama amo na ekese no yade ana eson yie pa na omani ba aso no na mo fitafo no bi afa kwatikwan bi etwetwa bi de ton man krofo enu nti na omo pese omo yi mu free ha eno so ehon sem etise akwasi empanyufo kasa no kresa asase omo de maaye no na eso na fitani bia ni wono ma otwa asase aton ede ama obi se onsidan anase onye bibia oba honumi edan a ewo wa hanumi nyina e workshop a yesisi a afitafo na ene wom eye adwuma eje se yempanimfo a that time nananom de asase no ma omo no omo se na Mampong hene e ka kire omo plane se e hono omo koro mo nkoye mpatadan bia honum enti omo nye dan a omo betimi aye adwuma ma sabe obi ba hono obo se Mampong fitam ho ye di honi enti uhwa yemu bi ba hanom ne abobo entabo nenso no efri krom e ba hanom se de ekwan si wakakra ntu be ba na kromfo no maboa wa entabo no ma sisa wo nema enu ti na ma yemu bi aye ye blog ibi crowd ato ase blog no de entabo abo ense tia nyina anyepe enti obi etimi anhye blog kakra no de dade gate ato ano se de be ya kromfo entimi nwia no enti akwasi se master bi anasa make chama se makoton asase pass obi mfansi da enye no kre na asase de ten se yenye bae no eye 16.4 acres 16.4 acres no na nanum bi atonton asase ni bi ama chirifasofo na bi kra sensan ama omo a enkrofo sisifie a omo titim ana ye fitafo asase ni bi ese me no ka 16.4 no aka 9 acres emu be se 6 acres de omo atonton ama enkrofo sisifie so ka hwe anka ni nyina ye fitafo plot a yedi maaye eso ya mekan nananum bia nananum chiribasofo ya mo chiribasofo ya mo bi na atonton na bi num se abusuan asase omo amogie asase fi omo aso de tumi bi se omo se matonton asase ni bi ama efiefo omo sisi fie bebre wo honum afita for land yet so se sie ankasa kra 9 acres enso yetua ehun toku ato 16.4 no da bia no na students e de braye e ma yetua da bia so yetua so gahwe mu kra anka 9 acres nkesi yetua enso no na say 16.4 acres and the was on krata so no 16.4 no yetua because carbon be pa na afita for ya yesi yetua free honum na e de akoba bi say yesi entons so bi kra pon ho no pe ba bia ya adwuma obehu ya chama ya ne akopa ba bi say adwuma bi so obi apon ho say waba say ya nye no bi afafa na Ghana city ya nyi bi kra da that's mo pe ba bia ya pe ba bia ma no na bia obe registration ya say so enti na nanam se mo kan de omo hu ye mobo yenyanentie se wo mo chese ha abenkru eno nti eno saana na ewo so mo yi mu free ha no mo de mo ko efufu saana etia na saana mo mate no minua wasama o kan no asampa na e ka se ha abenkrom dia ene nka Kumasi magazine dia ene nka ye hu dia be kan fa ho ko Kumasi magazine eye magazine a so pa chen Mampong akra enso no ba bia o tie no ugiri se eye krom pa
na wo hwe mampon fitafo ba bi atie na ka se ha ban krom tie yi ye de a na hwe ya dachi bia betwam yaji so enti ye de ye mfi se sa ban krom o se men krom o yeso e mamponfo a ye kire nkwada adwuma na uyi ye na akwada ebesua adwuma obetua kasika in and out ACD akwada obesua adwuma no ebetua ACD akwa akosua akwa adwuma na okwa wadi sei enti minua de omo kan de sebe adisa na de to omonim se omunye ye moa ye de ye nka sa fitafo ye twema so adisa de na de to nananom ene assembly nanim se omunye ye boa na yeso ye mampon de hye na sisi yakoba se chinchina a wo mo se wo mo eton sase no a fitafo my ready no my ahubasa asase no so nka mo so betimi atobia minua asama okan ye ne assembly na hia e meeting plenu nananom sisi omo ton asase na omo ji asase fi asama enim se nipa na ombeton ama omo yeso ye nipa so mo ombeton a yeso ye beto na yeso adwuma na how mo ba first no omo ma hia bibi e de ma wo mo ansa na mo betina enukre se de mpanimfo ka se pete mu asase na okwa no ye ntimi metena abra nananom enya adodode bia omo de ba hanom no etua bibi ama nananom na assembly no eye nkrata e de ma ye ansa na ye ba hanom yeso ye fitin ya na ye ba ha etua bibi na mo ya nye ne se de ya ton se ya ton fanasa na mo etua bibi ansa na mo de ye ba hanom say mo asemo amo kakra any say they can say mampon fitafo professionals sure they can say utie sure na ba na we aye masters a ye be share enye nyina eni emergency na ye masters do na ntimi ama enti ko ba say saa na mo kan ye de so ye srom so ye so saa na ye kan say haya ana ye betena professionals sure professionals sure professionals sure okay